Nana Akua Tiwaa, ɔtɔ so mmienu, Adwira Hemaa. Daasebrɛ, ɔso ɔrebɛbɔ dwa, ɔrebɛdi ne mfeɛ 25 na ne nyini mu nso so ne birthday, ɔno nso wabɛdi. Ampa Daasebrɛ bɛtena akonnwa yi so yi, wama Mampɔnma atu mpɔn, sɛbe wama nkɔsoɔ aba Mampɔn, wama mam ayiedie aba Mampɔn, wahwɛ Mampɔn yie, wabɔ yɛn wura kyidɔm, yɛ a sɛbe yɛn wura nso ama Asante man no akɔ so yie. Sɛbe wɔno ne hɔ a Mampɔnhene na ɛte adwam. Ɛno nti no, nkɔsoɔ ne biribiara ɔno na abɔ yɛn wura no kyidɔm. Mampɔnhene, wahwɛ Mampɔnman yie, wama mu nnipa nyinaa kɔ so, asomdwoeɛ aba Mampɔn, ɛfiri sɛ ɔbɛtena akonnwa so yi, wama Mampɔn nkɔsoɔ, biribiara, n'ahemfo nyina da, wama asomdwoeɛ aba mu. Mati Nwomakaw ne nyinaa firi Mampɔn kuro no mu ama Mampɔn ɛnnɛ wɔn adi.